efie ho boma no na eno wo sei wo we na chi sei ena mam bi esu edan no esu fie ne etoa we achi nti wo fa na ye ne bo nkomo no ono na ete wo asam ni nyina ebesi na nimu no eni duabo nsam ni nyina na ofa no na ye de ete wo no okay nti efie mam bi fie na nkasa de eno wo bebia yeti na chi eho ena bebia yeti e wo na chi nti eho na efie ne ye den ewo nti yakọ ni ebusa ofa se asam ni nyina abetwa nanim osi nyame anim abetwa nanim okay na nti mam bi fie ne wan nti mam bi fie ni e be compacho fie ko mam fa yakọ mam bi fie ho TV ne kra twere nanim pe TV ni twere nanim pe ewo mam bi dan no mam bi dan twere ho okay nti ye pedi amamo nti we ye wo fa no a ye ne de nkomo a no okasa one mam bi akasa no okay we no ye na busu ani pa aha ba ma ni aha na brat ho aha na asamoa wote ye no aha na asamoa te no nti efie no nie eho eni ewura ho no okay mam bi fie ho eni ewura ho okay ho ni etwa ben ho ni etwa ben nti ye ho no so ewo TV ni nie nti mam bi dan ni ena TV ni nie nti me kra ya me nwanwa ye call ya na maami bi ton ade wo side sei ade wa ama maami bi ton side ade wo side sei enkola bi so etete ho na nka de ne dan ben mam bi no na nka ye pese ebusa na sem kakra de si ye ne se wate bibia da bi bi onko mi nyine ye ho o mpese wo obeyi na no kra free ho o mpese o mo kire se asamoa peduabo eho omo si asamoa peduabo omo si asamoa wo peduabo na se be ma wo friends ensuo mako na ibodua bi o si asamoa peduabo wo eho nti nsem bi wo ha omo de omo anu nkopere bibia meka bi abebo omo dua afen mate na abebo omo dua because ahwe na onim se de duabo sitie unso obia ne de wo si boni dua eye adwuma nti wa hwe no de na no kotu a ekina nko de age no ode age no asamoa hwe yi omo tu fo so mo be ha duabo bebrebe no ana duabo bebrebe no sese wan hwe nsu a wo de abobobobo a na wan ka akai a sese ye beko ebetwa no ho sa ba be fa wo so betumi afa so ana wo ye family man wo yere wo ma obie wa no wantu no abodua bi wa no wantu no abodua sa wo hwe ne nsa no so na wo nom na emwa wo a jai because say asam ya ye ko ye wo say no yi kura wo ko wo be frɛ we dabre na kakra wo asamwa wo su dabre na kakra ko no mo sasa o na ade a wo ko ye because enkola nyina wo ho nani mo mema na o mo tetete ho nti sa mema ni nyina wo anya bia nkodum ni TV ama no eno na me nti ase no that's why I can't think far no mo ni ho